kase akwadwo a wo ho no mo a pe adwuma bi ya emode mo wo ho yi aya na ebu musu abasa so to nipa bi ya wo ho no mo a no obo ho moden hwe ye burofuo yi enche bi ya ye ba wi aburo an enche bi ya na ye ba wi aburo nti wo ye odifu abo ho moden pe adwuma bi ye jaya to pabuo no na sorry na niam na wo de asensensensen ho no wo ni nyina na pe t-shirt bi hye ne pedade na edo na mfa niam papa nye dai emmerɛ ho ene me kyerɛ wade kakra fa buro ho wonim sɛ obi bia wo osa no waduro nie aburo kyirimi no eye osa yare aduro papa anaso obi bia wanya gonoria no me pa kyɛ waduro nie aburo kita power ese kita authority ene owo akwala na no ntimi nante a besrew aburo no edwan a ne nwura no wodi akedo kakra betumo de asakola ne nansa ebe makola na timi aye den anante nti aburo de ese kita power ese kita authority oduma kwan ba say yadom nyame inshira odum jani stay blessed.